Empo fine no uhwehwe mu amba hu sampa mu yatrofo no mu asɔre demo. Nanso ɛdɔ a ɛtwa sɛ wo de kyerɛ wɔn a ɛyɛ afoforɔ urefi. Ɛdɔ a sɛ wo de kyerɛ saa bɔneɛfoɔ no na wotumi fa kwan bi so kyerɛkyerɛ wɔn kɔn bɛfa sakra no urefi. Asɛm na asekyerɛ na no. Enti die nti a yɛn sɔre ni nyini no sei netie. Sɛ afoforɔ bɛmu a adadafoɔ no mu no yɛwɔ nkofokuo enum bi wɔ mu. Ɔmo ho asɛm na mebɛka. Afoforɔ ba asɔre na yɛwɔ no mu a yɛwɔ nkofo bi ɔmo atena asɔre no mu akyɛ. Ɔmo na nsɔre no sisi ɔmo na so. Ɔmo na bo asafo no. Ɔmo na bibi ɔmo di mu ɔmo di asɔre no akyi akyɛ. Enti sɛ afoforɔ bɛmu a yɛwɔ nkofo bi so ɔmo atena saa asɔre no atwa no. Ɔmo na kɔhyia afoforɔ no. Na ɔmo aka asɔre no ho nsɛm akyerɛ afoforɔ no. Nti afoforɔ no te nsɛm bɔne a ebi a obi wɔ asɔre dɛm a wɔadi, obi bɔne bi a wɔdi no asɔre dɛm a nneɛma bi a wɔayɛ no asɔre no afoforɔ no ɛte a na yɛ wɔn aso mu kyɛn na wɔn agya asɔre no. Nti afoforɔ no bɛba 1 week, 2 weeks, 3 weeks after de no wɔgyae na wɔte fie. Busa na wɔ mɛba nso na ka ne kɔn dɔ sɛ wɔtena asɔre no nanso ɔbaa mu no adadafoɔ no ka nsɛm bɔne a ɛwɔ asɔre no mu. Nneɛma bi a obi te asɔre no a ɔreyɛ no akyerɛ nipa foforɔ na wɔyɛ dibɔyɛni na wɔba no. Nti na wɔn akɔna asan no akɔtena fie. Ɛne ɛwɔ nipa baako no afokuo baako no. Ɛne ɛwɔ afokuo foforɔ a ekuo foforɔ a wɔn nso so sɛ afoforɔ bɛ mu a na wɔn bɛfa yɛwurade Yesu sɛ wɔn kra na wɔn agye nkwa a wɔn nso deɛ no yɛ sɛ afoforɔ no bɛɛ mu no. Ɛnam so wɔn nim afoforɔ no abrabɔ bi wɔn bɔ ne wiase a ɛnyɛ no na wɔn keka kyerɛ wɔn wɔ asɔre mu sɛ hwɛ deɛ waba foforɔ yi wɔyɛ dwamanfoɔ wɔyɛ kɔnkɔnsani wɔyɛ tumutumu wɔyɛ nsaborɔ wɔyɛ waware bɛyɛ mmiɛnsa gyae waware bɛyɛ deɛ wɔwɔ wɔyɛ kɔnkɔnsani na adadafoɔ no aka afoforɔ na wɔn bɛfa Kristo no sɛ wɔn kra agye nkwa no abrabɔ akyerɛ wɔn wɔ asɔre no mu. Nti afoforɔ no te sɛ wɔn abrabɔ no na wɔn bɔ no wiase no anaa abrabɔ bi a wɔn bɔ yɛ ɛnyɛ wiase no ɔba asɔre mu no obi ɛka kyerɛ wɔn mu na wafeel bad na ɛyɛ ne ya na wɔgya asɔre no te fie. Yɛn a yɛwɔ mu no yɛwerɛ fi sɛ wɔn a ɛba asɔre mu no afoforɔ wɔn nyɛ Kristofoɔ wɔn nyɛ atrenefoɔ bebree werɛ fi obi wɔ te asɔre dɛm no werɛ fi ne ho ɔyɛ elder ɔyɛ asɔre panyin ɔno asɔre no si